Israel Yakopon Amahum so ashe. Na me hwe na me hunu stage me hunu stage kesiye na enipa atwa ahia wo ase na enipa bi gina esoro na oje nkrofo na egina ase no ani prekopa no osehwe na mehwe na mhunu se enipa na ogina soro na oje omani no enipa na wase na niji abo mu pa prekopa no osehwe afa mehwe na enipa na omotwa ahia wo saanom stage na ase no na enipa no asa multiply nipa ni bi asa beka ho nanso nipa na omabeka ho ni nyina fra yituma prakopa no so yeti wona munu se de auto nwom no nipa na ogina so ase wo agi omani sana menka nipa na ogina so ase wo agi omani no prakopa na ya ma no so na ne kon da akiri na yede ne sha adaka mu prekope no ya ma no so na ne kon da akiri ne yede ne sha adaka mu asema akwa hu de nam so wura me hunu se ade no mabɔ ne kese ne nipa ne gina so bi gu fom a enigie aba ho no enipa na ogina soro na enam no soma enigie na aba omom wo eho ni nyina mu no ya pagya no ede ne to adaka mu o se ne kure wahunu afei prekopa no wosehwe inde de mehwe ya ne se mehu ye ne se baabi enipa na hia sa na omo esu na sesa ye tuntum ko ano afei nipa fire obi obabia de banane osu na ebo mu nyina so obi ade ne saguti obi eba won so hye tuntum afei prekopa na nipa na atwa hia no momu ba no kyese awreho ato obi a so awreho aka obi a osima kwa de uhuni asase a otisi oman a wo mu yi onipa bi a ogigi nipa ani na nipa dono na nipa ni gina na nipa ensusu nka bi nsem se obewu ne brasa nipa na no ogina soro no ye bema nipa ni dini no ni dini ni bi ni k sei k obi won kwana ne ho otene odi na kwani aba Ghana for penasem ogigi ni pani enipan kai hunu ni panwene hunhun so obi firi asase so ne brasa ede de tie sei 23rd July 2025 23rd July 2025 23rd July 2025 BBS hon fam a eba de chiam a ebema
awerɛhoɔ aka ghanafoɔ nipa dodoɔ no a nipa no ɔnyɛ obusuani but awerɛhoɔ bɛka ho nipa ɛfiri sɛ obiara bɛka sɛ ɔte sei o ɛbɛsi ama nipa aka ne nnwuma pa ho asɛm so ɔte ase so ɛnde ɛyɛ nka adekyeɛ mu nsɛm ɛfiri nnɛ da yi deɛ korɔ Ghana man bɛkye awerɛhoɔ news ɛfiri sɛ nipa a ɔgye nipa ani gyegye nipa ani na nipa ɛnim sɛ obɛtumi afiri nipa ani so ɛbiritie yɛɛ mu